ɛna ɛda NDC nkitahodie ho ɛwɔ Asante Mantam a communications no wono ɛna da no afei nso make say we CEO Emma SIF. Lawyer, good morning. Good morning. Na pomu ye de. Oh, nyame adom. Ade a chinye de beka se nyame ya de o fese ne. O mampanyu Mahama etoto nyama. $1 abafom, petrol abafom, man nyama bebre aye dey abafom. Sure. Tren yesra manfo. Se nyama abafom no won so nkeso sa kakra. Na otimamofo no nso ehwo nye dey. Entomo. Men ka se yewura Mahama ba ye no. Bibia ye. Ba minim se ba bia ye won ne no eye chen ba bia ne ye wo ada no. Enti ene ye chen nura sa na pese oka. Sa na tie. Okay. Ma me sa o se de oka se ene ye chen nura yi so ebi so wo mu su ne. Koko akuafo na mahu sa aban aye putupuru nhia mu. Me ne ba kwa akasa na me ra ho yie pa em se o kire se $50 kra go a hu sikasem ayeden hu sa aban ahia de ne ye expect se ye behunu na de ne de be wie he you akoko ama me fa Nhyira Nhyira akoko asani o kan sa na che em se na se be dia o hawo kakra ama ne humne so eye koku kra dwumanim na me de ya no fi se asem se ya asem na wo se ye doma suko ni hu asem no ba bia efiri a eba wo hu asem no ba bia efiri a eba hu asem no ene dua gubre ni nyina ne se ene na aye wo yi ye nya sika emfan to koku na edie nti ena ye nya sika to koku akokwa asem ye onim no efiri kwa penny pencil Ghana ye koku no ye di kan di kutia wa agiska na ye di abeto ye wi aye di akọ sa na ya ye no aye ko gibi bi a friend syndicated loan sure ya bi a friend forward sales na 2024 na Dr. Bawunya ekwa abrochire eni abrofo ko di nkita ho se afi we ye nsese ye mu no ye betimi ati koko 800,000 metric tons enti mo ma ye hu sika ye ti koko no ane ye de aba abrofo no nso e de ose ye yoyo e di sika no ma na ye di sika no e ma omo no koko 800,000 metric tons e what omo de kono omo tumi di mu 466,000 metric tons per year day e koye ema eka 333,000 metric tons o man tumi anya day anfanko eno sa aka no na yewura Mahama beto ye sika nso a ye de tonso a na ndey na eni ho enti afi ye sa kwa abrofo ne ho se ne da ye no no omuma yi sika ne yemfanko to kuku ye wi de abre omo no asem omo ka che ne se emu akwa didie ma ya ye ka bi amaban dada no abaji sika se okoto kuku 800,000 metric tons kuku no a enebe ye 300,000 mi ti ye mamusika anya dai enye na se sa ma ban ani atutu aka ne nsam na me ya wa asem ni mu kra ne se koko 800,000 metric tons no omoton 1 ton ye bibi a friend forward sale 1 ton bi an ye ton $2,600 and ne ye ka ye kotua no 1 ton bi no $3,100 na che say yo musi poton no e wo say ye de $500 e ka ho and some na ye tinia po 333 na ye dey akotua e no kra da nchen a o ma say ja e ka o say kasa ni nyamu NDC ye kri aban mu 2016 no ye ja cocoa board ye broni friend of positive equity of 1.8 billion according to 2016 audited report cocoa board na che say no so ye ka ni bia ye free aban mu no yeah now ti cocoa board ni ka ye no nyam fa billion positive equity and ne MPP free aban mu 2024 Omuja board negative equity of 3.8 billion. Like I said, Cocoa board the Japadie every nekamwa or the cap 3.8 billion. And sana Cocoa board saw contractual commitments
32 billion. Na ye breakdown no say na here. You do tax bottle you dey to cocoa. Lawyer Abass, ma positive equity ne enye clear kakra. Yeti efuonti. Na say de ekere ne say mo kono ewo mu say sika bi ase etua be 1.8 bi wo ho de nanso wo ka cocoa board na japade ne de wo nyina bomu a bro sa aka no anke betumi atua aha yenye ne sa right okay bane MPP Nhyira FM bottom kwano because of ntobo anipa be dinti no o mato cocoa bottle a ye be use no the next 10 years no o mato ni nyina agu ho e na omokọ eno ayeka e da ho ejo cocoa rose nkwano omuja contractual obligation 26 billion na 26 billion no emu 21 billion there 3 years 2018 2019 2020 e ho na ye koma wontu minimum contract for Western region any apalumo pumano ni ade de you know 21 billion for 3 years Nhyira FM no mo sa ko G sika ewo African Development Bank $350 million so mo di besie koko a aye dada no mo di abe rehabilitate 156 hectares of cocoa ebra mo kono no matnya rehabilitate only 40,000 hectares per but na sika na sa no ma sa fa cocoa board sika 700 million aye dey enti ebere bi ma ya cocoa board akwa ahuhia mu te se de MPP for de omo aye dey akomu no na NDC yetiri anye yie ye na oha we nyina abeyire yeso yewura Mahama o se be men sin suo mu ansan Mahama ene tuo nto so a be ma boa na ye dey isi wa masa wo bi charge nti se le oha ne ti bia no obesi ano nti nra oto ne nsafre ne sikasem enim difo nyina mo muhia ya enne omo be ma kwan foforo kra ye de ebeto cocoa e wo Ghana ha na minim se enne nkosi awie ye no cocoa fo ebete asende but ye wose Ghana fo nyina hunu ne se Nhyira FM na ba de yenye de kanto cocoa eye sika ye koje 2024 na do ne Dr. Baumia penso a ye see ye de to cocoa 800,000 metric tons akwa ye de 466,000 pen call ya and no ye see yenye dey ye maiska that is where the source of the problem it nipa MPP ni ene ho anu makoko neku akwa tifia ko nsuo ene oba anafo aye dey abebusa ba ye de ye nim say ye church nsemu a Ghana fo ebeti ase na o maka ye ho na ye nyina no o ha no aba no ye si ano right me quickly on Galamsey particularly Amansia Central the any other areas ya bobo so abai on the expose no as a man for calling on the government say why you slow in sacking these DCs because Womudia Bemen they agreed say omo air taxation fine which is some fines we are banning illegal who take calling no sir and echo I don't know Abass say no as obia woka party penny ewum no what ye mu kakra bibi nam kwan mu a eba no eden ma wo mu ana say mo yi mani akupa Nhyira FM ya dia idi o maninya na aban bia ni ho a wa kire o pepa so obesi Galamsey awno ano echen yewura John Dramani Mahama oba ya na mo awu na to abreso ye koye mra bi LI 2624 na forest reserve etimi koye eye mining wom ene yewura Mahama ba ye watwam say forest reserve obia ni ho obetinya koye mining wom that is the first intervention Nhyira FM first what you wa wo hene na obi de be free climb aba say the concession we amame no ene atwam ene se bema small scale mining license Nhyira FM wo so ohene krom ho hene e ka ho bi wo so krom ho assembly man ka ho bi wo so panyin ba ko wo krom ho ka ho bi na o mo hwe say nipa no adwuma no a wo ye no obeyede obeye ni e no dan chan a excavators a ye kokra e wa amano ne ba
yɛde bɛsɛi nsuo ɛwɔ ha no ɛnɛ yɛwura Mahama sɛ obi bia wopɛ sɛ ɔkɔkra excavator no bɛkyerɛ deɛ wode excavator no bɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ anyɛ saa wode ba a yɛma wonyɛ dɛ ɛnyi nti na wokɔ Tamaport a excavators bɛyɛ 5,000 a MPP abrɛ so yɛkra baeɛ no yɛagye no nyinaa yɛ dɛ ɛgu hɔ wokyerɛ deɛ wokɔ yɛ wie a yɛwura Mahama de tracker ɛbɛbom yɛbɛyɛ biribi a ɛfrɛ no geofencing wo sɛ wode kɔyɛ kwan a ne yɛde tracker abom nti sɛ wo sɛ wode kɔ ɔboase ne yɛhu sɛ wode ne nam so a ne yɛhu sɛ galamsey yɛbɛdum no ne abɛfa ɛyɛ machine no nti wohwɛ a ne nka sɛ forest reserve bɛyɛ 9 a na amanfo agye abɔ so te sɛ Jimira ne Jimira extension anwea so ɛnom ne ade a na amanfo agye abɔ so no ɛnɛ yɛwura Mahama atumi atu ho anamɔn ɛnɛ yɛakye nipa more than 1,000 a na ɔmo yɛ galamsey adodoɔ no a yɛ prosecute Nhyira FM akyerɛ ɔpɛpa sɛ ɔbɛko galamsey but sisi nso nte yɛ a yɛnya kyɛ so a galamsey ko no ade a ɛɛden nsa still amanfoɔ wie a ɔmo ho yɛ deɛ but obi bia wode wo ho bɛkɔ akɔhyɛ galamsey mu anyɛ kwan fa so no ɛne asɛm to wa na ɔpɛ na me ba amanseɛ central asɛm ne so no akokɔ asɛm wonim sɛ mpanimfoɔ wɔ asɛm bi ɔmo ka ɔmo sɛ suhyɛn fa wo ho yɛ nyɛ dɛ yɛmmuya wate aseɛ suhyɛn fa yɛmmuya Nhyira FM ɛna mmerɛ mu no yɛfrɛ no the principle of natural justice. You don't condemn somebody on head. Na dibɔne a agye sɛ wotie ɔno nso ano wofii sɛ obi adibɔne a agye sɛ ɔma no the right to be heard. Na amanseɛ central asɛm no yɛdom wɔ so kɔ yie paa facts no sɛnea mɛkyi aseɛ ni ɛyɛ 2008 ɛberɛ a mampanyini Kofoɔ aban no ɛbɛfiri hɔ akɔ no ɛna amanseɛ anaasɛ district assemblies ne bebree ɛwɔ mining areas no through their fixed-system arrangement no assembly no ankasa yɛ mmara sɛ obi biara a wɔde akɛseɛ ɛyɛ adwuma wɔ ha sɛ yɛ small scale mining no sɛ yɛ large scale mining no ɛwɔ sɛ otua biribi ɛde ma assembly no ne ɛde bɔ assembly no ho bra nti adeɛ no hyɛ aseɛ 2008 bɛsi nnɛ I think 18 years MPP aban ne kɔɔyɛ NDC aban no a ɛbaayɛ ɛbɛtwa mfie nwɔtwe no saa fii no na ɔmogye MPP aban yɛ ɛba kɔɔ n'ano yɛ ano na ɔmoyɛ dɛ ɔmogye na saa sika no ɛnyɛ sɛ nipa baako na ɛgye ɛkɔtɔ assembly no account so ɛyɛ ade a assembly members ɛwɔ hɔ nyinaa na ateki apass resolution ɛna ɔmo ayɛ dɛ ayɛ ɛna wɔ sɛ DC yɛ implemented na yɛ nia a ɛm sɛ ɔwɔ hɔ yi deɛ yɛkyerɛ anyɛ yi ɔno n'abrɛ so ɛna adeɛ yi bɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ hu. Can we say reasonably say ɛyɛ ade a na ɔno yɛ ɛde gye sika gu ne bɔtɔ mu anaa yɛhwehwɛ mu ata ɛto a assembly no na ɛfixe yɛ ɛyɛ ade a yɛyɛ no 18 years ago na sika no gu assembly no wotuom ɛma ɔno bɔtɔ mu a na yɛde ho ntansa ne bɔ no a ɛyɛ yɛ ana na kyerɛ sɛ yɛ district assembly no nyinaa na afɛli ɔman no na te sɛ district bebree nso aman ne hɔ no ɔmo nyinaa nso ɛkɔ paase saa bylaw ne bi eti animani mu yɛ ade a ɛwɔ sɛ yɛ ne sɛ ɛwɔ sɛ assembly ne saa kɔ back na saa adeɛ no ɔmo kɔtwa mu na ɛkɔba sɛ woyɛ assembly a you can legislate to generate revenue from an illegal activity. Me asam no me hwe mu no sane me ti ase no no enye owura DC no e no no de ne pɛ oba ye ya na ode ne pɛ ene nam no oje eye etuo egu ne botom but the question that dodo no aye bisa ne se ohwe eye champagne na wa ban ya ban ne se champagne kura ne sales ne no ma bia me enye yi so ade a aban we no ankasa declare as oton uyusu a eye illegal no then the person is taxing sa ade no na ban no akon atia no a I think that okay akoko awuka the person you are not being fair to him say assembly pass resolution assembly members district assembly no executive committee it is a parliament that's a Manchester district parliament assembly members government appointees and who nyina ka ho na akotena ayemra okay wo yemra wi a wo ye DC a wo de ne ta wo be ya adwuma na enye ono ne bre so kra na ye sa amra no ya yemra no 18 years ago
MPP abedi mfie nwotwe kɔ ɔmode mbra ne yɛ adwuma agye ho sika MDC I think it's a collective systemic failure. So and idea me part of me both. Okay. And sika award in a call one bottom and then pass some Nhyira I think that was a no any day ekra. And yes our mining district with Bria or Mako yes Amran. I think for us not to have detected this thing at the very stage, was very problematic. Yeah. So I think even though Miniano Bay and Nanta was among sure. The no you free honor. A honor from Soka Traba. Yeah. But maybe me feel say assembly the one cancer bonwa. We have not been fair to him. This year or by you and what the MP can also do who's Kayan Panimra. You the point. Young for Namra. Not district assembly members in him for. Or Moodim say, a dear way, a idea, any quantity here, do more share camera. Nhyira FM. It's about way, and that is your dear, and from me and cook for you now. Okay. Oh, yeah, can you now cover ya? And near my two years, near Nembra, a boy brano, yen such a moon. Okay. What is such a moon now cast? I didn't remember 2 years, and I'm out for information. Obiani, it's a be a young. Or no, you are funny of money. I will quiet the end and know why a day. That's true. But I think a idea yeah. All right. Lawyer Abass new reading yeah that's no pay. Ami. Lawyer Abass new reading Chief Executive Officer for Social Investment Fund SIF. Ono suana or that communication anoma NDC wa Ashanti region and Otin and Galamsey and of course Kuku Huns and Seminole.